Dr. Ajakupoku. OTUMFUO achame bijina hama mrantie miensa OTUMFUO nananum ni odi kan eye ore ye friend anya di hands ofri adanse meduma ni otoso eye Professor Johnson Nyako Buampon ono na ye vice chancellor ewo University of Cape Coast na ne otoso miensa no de unyamedru ha ono ni Professor Ajare de di kan omo ba na omo ne yenwura ebedi ade ne otoso mienu ne esi ne ye omo anim nsem to omo so omo ntimi ntra ho enti owura enyan edi nsuo nkotoa empimdu aya naka ahenan edi bre yenwura ne otoso eye Professor Nyako Buampo Johnson osi ni wura yenwura de odan no brebia na ne esie no oluso ntumi ntra oluso kuta ne nsem nsuo nkotoa nso mpimdu aya naka ahenan ena Professor Jare nso so okuta ne nsem saa naka ahanan eno ena ne ombaya omde besum yewura na mrantie yi baya na omo anode semni na owura ogina ha die ono ana ye nana dompase bapani nikunu na ye baya ya no asem no Adam Babu said Dr. Jacosen no so ogina ma nana no yi nana enyan se bi bro oni nana be ma dompase ehima Wadarma osin ne watrasi dia da ontimi ntina onim de sebe ato wani obaya okura ne nsem wadarma ensuo enaka no ahanan a wode kone ma akoma ye mpimdu saa na Professor Vice Chancellor University of Cape Coast onso ose ade ato wani a wontimi ntina ene oni obedi ade onso baya ensuo naka no ahanan a wofa ne ma akoma ye mpimdu wadarma onana no baya de omno de bedi ade nebru no me so mugu ahomboa so edru se aye ne bre so a ombeba abehye onimonyam OTUMFUO de mase papa onko na yura na mase Nana Mokomine, Nana Antoa, and now only Grace Baptist Church to sell monkey come away, Namusum Brai. Grace Baptist Church, one can anonymous home right. OTUMFUO achame and enemy nua nantoa hene eso ye wo ha ene OTUMFUO bedi awukudae eni nyina achi enim de wo animu enyame ya adoma free joada koya enyina ye de ho ebehye na ya boa na wawie ye ba ya yensa broni nsa eye pentudu mienu Pentunsia Isika 50,000 Ghana cedis. Kane scan 500 million. Yeah, they tie actually na media meyere na meba na ya de ba beboa ama ya yi free ho. Eno dan chen a Grace Baptist Church. Odaroma
so the wawa cra na makumene ono onua nto ahene omusie ni omunim de ato wani omugu ahombo so de sese omu ye bi ombeba beye na so ne watena si di ada de omudi kan de abebo abroni nsa pentunsia adaroma kanisika no million ahanum so de omude boa ama odi asoma ho ne bro OTUMFUO de mase was papa adaroma eye Grace Baptist asori ewo amakom say da bia wo hini twam bia tete kwan ho ho no de ato no omunim so ntimi ntena Baptist convention no nyina ba nanso amakom Grace so say ene e wo ha se ya ikura nsuo naka aduonum minerals and not drinks and so naka dunum ebo emu ade million aduonum 5,000 Ghana cedis and also so the ade ebo anu no adarma so na makom ni so adarma Grace Baptist Church amakom woman me say Baptist sorry how do nyina be yomu de so omu ntimi ntena na de watena se a omu se de omu so no be dia de ni nsuo naka aduonum adarma kaniska million aduonum ena minerals and also naka edu naka dunum said the Grace Baptist Church amakom omu se nebro adarma ye to so OTUMFUO de mase eye nana abanchim hene se bese na kakra ni ne ho mfa no nanso wo mfa ne yade meyi ne ho ano de asie no wanim te wo so bae a snap adaka baako eye pentunsia sika million aduonum eda so ye wo so de ba beboa ensuo so enaka aduonum esan aka ho abanchim adarma na abanchim hene mre kakra ne ho dodo no so se de ato ani ontimi mfa ade enyi ne ho ano wa 27 na busu apani na nanom nyina se o megina na nam obaaya o so okura de se nsuo naka aduonum adarma na obo mu ade snap pentunsia so ka ho de ono di ade nebu OTUMFUO de mase papa Dr. Amagashi, no one suke kano. Yo. OTUMFUO achiame, yeah, Dr. Samuel Magashi. Say Otiane na yachi na AWUKUDAE. Ewuredi AWUKUDAE. Watuni mpanyimfo na adwuma yefo. So mumra na omni ewura mede AWUKUDAE. Emeso. Yo, OTUMFUO achiame eni de ni ambrasiem. Dr. Samuel Magashi. Sunsum ne honam ani ayaresafo ne ekese. Papa say obedru Kumase. Yewura ema ne bebi tinai Kumase so ame makro eho na odi ne dwuma idwuma panti asante aginatu se koba ne saa na na atena se akwesida UKUDAE seya o se yemu a ye na doctor fo no ye magina na name edwuma ni mu atre sabra mekese o takrade ti na wantumi amba
Nana, I say, Okrani same doko no 20 cartons. And no nature no ensuya edebesum ya hoho 60 packs. And no nature no broni ensano 1 box. Amagashi si on to me yisika awesika dwanim and into what tuni din say womu ade. Pacho eno no yemfa ma ya papa na osori a eno de ono ane dia. Dr. Amagashi pacho ne doctor ba kon a owo Accra. If I'm Dr. Ajimai. Ana osan Dr. Ajimai kro na so biem ono so ewo techimai. Hono mu dejuma eno esi. Ira adaroma onana Dr. Amagashi. Ose esenko no awaha nso adwuma de na kodi takrade. Ose wate de sebe ato ani ena de watena se a wantimi ama na nso atu nimpanimfo ese omumra emema ya akọ niemu ade tochi. Obaya oso okura de nsembroni nsapantu nsia nsuo enaka aduosia doko naka aduonu. Adaroma obo amu ade. Nana Dr. Amagashi obibidro no de sa ade takwama akuru ose unti no te baabie. Yo no di bedi ade na eburu. OTUMFUO de mase papa. Bomu ase na chi awai. Adansi broni. Ira chairman Wadaroma eye ohena na adansi broni aye friend ohena na ahenkra Wadaroma ose wate de atoye urani samren ko oduru hadadada nanso sabe bro yade nti enama onya kwan ema samre ose se de na bibia atoli na nani na se oduru ha ontimi ma ne sapan okutane nsem ensen ahodo yi sna pentunsia osi nyame adom a eye adwade ira betrase se bi ne kuntonkuri do de bre ira so trase a Wadaroma brandy ene ensan hodo a eto aso nyina Wadaroma osi de ode ba besom ira no Wadaroma bo mu ade enkwafo nan machiame enom eno Wadaroma wase wode bre rom eno yewura mpanyimfo Wadaroma ni nyina edin no wachire Wadaroma na de wode ba besum no no ohena na henkra Mira be so ebru. Wadaroma said o hene na ahenkura wose ni. Waso Wadaroma de asie yi. Ne ho na emfa no esenko aduru ha dada. Na Wadaroma de waba so na wo atena se ade na obesoma. Okura ne nsem broni sapantu nsia. Wadaroma nsa hodo nyina aka ho. Wadaroma wakrachefo ebo amu ade eka ho. Na asante ma fiefo anuanom ene asomfo omusika nsa. OTUMFUO ahene na OTUMFUO aprosifo ebo mu ade OTUMFUO adumfo ene abrafo ebo mu ade OTUMFUO ehenkwa OTUMFUO ahene na pet ahene di ohene ti asem na wona say odi ba besom enu na ebru ona na ahenkura say de ose no OTUMFUO das papa Center for National Culture. No, I'm so
Center for National Culture. Bofakwa Bushafo. Opani Bofakwa na Bushafo. Yo, OTUMFUO achiame. Se ewie ye gina ha na nye boni. Ene ye awukude na kokuronko ene bofo akwa nananom. Obia nim se antifrisia wa ha ankwoti habi. Nana se kojo ya benben so o ha anko wa ha. Nanso yade enti o mo ntimi ene yamma. Yaba ani egina o mo nyina nam. Se ni OTUMFUO ote kokoso ebedi ade. Na afi so brichi a abo asanteman maame onya ne ba bi koye. Yentimi ma emechi a ote kokoso. Nti nesi aba ye ba be chia no ye ne di ade ni ama ne hyeden ni ama ne ya akonso ye ba so a ye ama no krasa ye kra ye nsem broni sa shinapo no pentu nsia whiskey eye Hennessy pentu ensuo belakwa cutting eduonum ena boamu ade a ye de to so OTUMFUO boamu ade ye ba ya manensi Mira me so ebru said you don't know say ni so adaroma oni kwakudo nko ni butu akwa asefo eno mugina hoyi bofo akwa asefo adaroma eno mugina hoyi adaroma omo se ade to ni ana to mani ene awukude watena se a omo so omo ntimi ntena omo ba ya omo kuro nsem broni sa pentu nsia whiskey pentu nso adaka aduonum ena wadaroma obo omo ade said bofo akwa ene kwakudo nko asefo omo se ndebru OTUMFUO de mase papa. Aya National. OTUMFUO achiame. Adaroma muya hana aya Asante Youth Association. Enne yura odi ade ye de na safo ayeko mfidie so ene internet eboa sikadwa. Deso so adaroma enne yura edi ade ye baye a ne mrantie yekura e snap adaka baako yensuo enaka aduonum se ede ba na yura odi di ade na dawroma national ntino e behwe na yi nipa ni brakra akire se da dawroma na no bi wa ha
na wohyia wo bi a na wohunu sɛ mmeranteɛ wɔn na ɛkoma asanteman. Otumfuo Chiame mesrɛ na yada yɛ ho adi. Wona na mikura mic yi yɛfrɛ me Twenebo Akodua. Me na meyɛ twɔtwerɛni ɛma aya. Mesa edi me dwuma ɛwɔ National Service Authority. Say Corporate Affairs Director, Ashanti Region. Me penny or Kasa, you want da yano, Honorable Joe Opon, or no see educationalist. Your turn to swear a Kwaku Dominic, or no media consultant, and I say your PRO. Your rabba, I would do so, Akosia, on the Sika Semso. Akosia, an administrator, our kind of who on a year Juma, a Abna Sewa. And Abna Fosia, or also a Kahua, or Mubo, Akosia, a childom, I was Sikasemu. Abuordin, and I Prince Buadu, and I a research officer, or also a friend Ebenezer Crunchy, and I a special advisor, a penny kakari. We move and a quickra, I am OTUMFUO Chiame, Sene, you right who you have. Na Asante Youth Association aye ono ane dia a wote in 1935 na ya pie aha Miso Ebru Mira Adaroma Asante Youth Association aya WAWUKUDAE 1935 na ate ye o de asoma Asante Mache na de titiriu ntintam fidie ne so o de boss bi Asante ho dawru bo Asante ho ban a o mugo so de di o mujuma ya to wani o mate na de watena se a onana no so muntimi ntena se Umba yomu kromusem broni sapentunsia nsuo naka aduonum aya afoi baya de omuno be dia de nnebru ame adoma edwada ekoso mbaba besom OTUMFUO de mase papa na makomene Etie Yom. Etie. I'm going to say, I already saw on Sat. A year Chamua, Bomunina no form of bra. Radamas. Bomwasi anwa down. Nana South Kantanka, na so keka ho. Nana Kropon ni. OTUMFUO Chiame. Sebi. Nana hima wada from me. Wodi nti nti me maybe. Adam Ebru said it. That's what I can say. No, also Adam Ebru naima or fano. It'll be bia. Let's go to me. Can do hada. So naima no sin city no. Fano say no crew. Fano say no be bia. The naima to hold more into me. But yeah, and so other car you know. Snap of pentunsia. Then say who do you know? Odama the bomb idea. Or the channel who by the sooner. I hope one who juada. So we try and change our opinion. Yawada, Adam Ebru. That's what I can about say. OTUMFUO that's it.
Nanango Masoine. Nanango Masoine. Adagomasi survey. Ura chairman. Wadama, best ama atu Ura. Say enayadi say be in the atu asantemai. Na adawoma se baya me ma me mpanifo baya. Yokuta issue adaka no oha. Snap pentuisia. Ena 20,000 me de boa na nyame ya adom adwada yina abesu ama na efe. Dem de ebe ne Ura bi dia de. Adarm eburu said the Nadang Masahine Esred no. So Adarm onim the Sabi eburu ato ani and ato asantemani. And now the Watnasia also ne Nehema Nemame and then penny for owned by Omukrum and Bruninsa Pantu Ensia Nsuo Adakawaha Adarma Obomo dear Canis Camilo ahead. Said the Adang Masahine was in the brew. 2 for was. Nana Sabia Krofro. OTUMFUO chame. Wadaroma obeti am OTUMFUO ate. Se me na ko bubru OTUMFUO adaroma na meti baby. Na ne me ne me mpanimfo baya edi kan yebidi ade na yinim de ato yewura nso ani entimi nyiye ni se de yinim hwe e baya snap pentudumienu bia adaka aduonu Guinness adaka aduonu nsuo nso park no wo ha afi ekra yesika titwa de no million aheno ye de techri afi OTUMFUO achiame enso boma de wo ha OTUMFUO akrachifo boma de OTUMFUO hinkwa boma de wo ha ye ba ne ne ura e de abesum eno Adarm eburu said the na Sabia Krufrom hine one ne mpanimfo sini Adarm ne watna se udi ada waba no nim de ato ani so obaya ukura ne nsem broni sapantu dumienu bia adaka edu Guinness bia adaka edu no Guinness adaka edu no nsuo adaka wo ha Adarma ena obo mu ade Adarma wachiame bo mu ade ewura bo mu ade Canis Camilo ahanu wachiame bo mu ade wakrachifo bo mu ade ena Adarma ehinkwa so bo mu ade Sabia Krofrom in any penny for by you must send the brew. OTUMFUO the was. Nanabna Tabua. Repeat him. Ghana National Union of Queen Mothers. Ghana National Union of Queen Mothers.
OTUMFUO achami Pacho uhuye ha numreya yejina ha ma Ghana National Union of Queen Mothers. Mfie be dunai eko dunumni. Ena yebeyi ye ho adi kire OTUMFUO. Esre ne se onye ye patron. Oje so ma ye. Na daroma ya som Ghana man bebre ya ba santimemu abeye programs bebre kokofu tech atwemakwa ngoma communities ni bebre ene ye gina ha se ya OTUMFUO di ade na nanom doso ye be 200 across the country na nanom ayiye se yemra na ye ne OTUMFUO embra medi ade ene timuhu ye ha ye de ensio 50 packs ena shina pentu mienu eka ho ye de ba abesom yewra muhi ha yamane no Mira beso bro adaroma Ghana nyina mahima fo eku mo nyina ka mo ho aboma ye baako eko be mfie dunum ni eno mbeda mo ho adi kire wo a mo gusu di mo djuma kama sa ahima adaroma na awukudae wo nim de asa to ani mo ba so mo no be di ada adaroma mo kro mo nsam broninsa pantumienu ena nsuo anaka adunum adaroma de onananom eno de be di ada ene bu OTUMFUO de mase go mu ase chai United Ghana Empire. United Ghana Empire. Nanachi me Mr. Mebumuase. Your friend Nancy Ajimai, your free Ekubia, your friend United Ghana Empire. Na yeni Ghana ha. Ye dodo no a ye asantefo. Na ye ba ye na yabeti se bridge ye abo asanteman na sebe. Asese ye ba na ye be man na yako, ne ma asanteman yako. Ye tosum yenu na ye san ba se ene nana atenase wodi awukudae yeba na abesom ene nana abedi awukudae na ya stresse ade entoyi yeba ya ekura yensem broninsa pantu nsia wine and also pantu du mienu na yeba ya yenante sie no no mesre na owura bi a ogina me nchen ha ye freno Mr. Meredith Clayton Bill or a development partner and our side development chief our South Africa Motoloko Kingdom and see ye no won hyehyeye bebre e ma santeman nti ba ya na o se da bi obeba no abesom no we ne ho adi a kire na na bre pamu no yaba na nia entia obaye no yade abeto asanteman ntia ba ya ye besom ye ebe ma asanteman ya akọ yadamos adarma meso ebru so de onana wose agema wose no so wogina ha ma United Ghana Empire ekuyi ni Ghana ha wa manone omo ba fie eno mbete de asie ene adarma ekuyi nso dodo na ya asandefo na omo babeti de esi ne watrasi di ada omo so omo ntimi ententena omo ba abema yakọ ne ama hyeden afi adarma onana nso oso ye da ekobia no wo South Africa o ye pani wo na dia abai di omo de besa na chire kwan ba mu omo de ne baba na di nti oba ye no odi nyina aba beto wanim
Umba also cran and some brunins are pentu edumieno. Yomde ababecha on nebu. Wine adakansu mienu. Adarma, Yomde becha on nebu. OTUMFUO the massive, papa. Nana for Manhyi. You're a chairman. And enough for my man. Or any tiasa, Manhyi. Mene mame na kushia mobia se na ye adea ye bana ye ni wura bidi na ye ntimi mana saa kwa ye kita nsem ba ire 250 na pantu e de bidi ade Adarma said the enough for my hene one na brewa asieni. Adarma the ato yi no an nitua na de watna se a ontimi ntina onim sa ho bebre beba okura ne nsem ba ire ahanu ani aduonum. So they be some our benti, a favourite needs pentu, and then they be some in the brew. OTUMFUO the master, papa, Conera no assay. Sweden Oba Penny. Sweden Oba Penny Sweden. Ejachi Adaroma, Obetiema Ejachi. Say, ene, asantefo omo Sweden, amake come ho abom. Na oba panyin na odano no, e no osoma ni nuan. Say omra, no ate de asi wasantemam. Na wonfa wine, wade na ahema picture abo ho. Say euro nya hoho a wode aso mo. Di na awukudai no ka gum say, oni nuan omra, no fa sa ayedie enfamre euro. So, Bruce said the Henneba sample, he said no. So, Adaroma, Onana no Masantifo was Sweden, Omakum Bomatiku, Oba Penna or Dano no, Adaroma, or no be been to Antimama or two, near so Major and them. Not the essay, Adaroma, Kakra or the Beboa, or whoever Bano, Yadia Sumomu, wine, a hoodui, Nakansia, no the Abase, Adaroma, Enfan Small who brew. OTUMFUO the Massey, but the Mass Papa. Bomoa Sicha, you're right. Sibra. Assemblies of God, Ashtown. Assemblies of God, Ashtown.
Nananum achiame. OTUMFUO achiame. Assemblies of God. Ashtown. OTUMFUO adaroma. Ena wamaye baby atra fe a kyerese emra ekoba se enewukuo odi ade asafo no se yentimi ntina ho saa na yenhwe enti omo atuyen mene sofui se yemra ni megina asafo na nam na mi ba ne so omo de boy ema me se sa boy de wo mu nyina memfamra na ebio anso ho a am say se wo hwe nananom atrankonwa wo so se odi bi atu ho boa mu ade na ebio nananom achiame wo so ese odi bi tu ho ena enhinkwa so ese odi we ko enti sende me begina ha anokwasem ni OTUMFUO de odi no yeso ye besom ene nana bebom asom na afi chese ye de mpaibo so atachiri edamasi. Nso ebru adaroma Assemblies of God Ashtown radio odi mu ha adaroma omunim de asie nyina na sene udi adaya homboa oyeni ti asem why de wani su ya omuso omuntimi ntentena omu eba beboa bi omba ya adaroma omuso omukrom nsam obo mu ade adaroma wo henkwa ebo mu ade nananom kumasifo ebo mu ade ana OTUMFUO achiame ebo mu ade Assemblies of God Ashtown omba no bedi ada de omse nebru OTUMFUO de mase papa mpae no sana so bebo mpae mama mpae de mayura ejapa wo sra wo sombo wo ye na Awurade Yesu Kristo dimu ene dai a ye nana OTUMFUO odi ade ya pase ye besom na ye besom no so na ye bompa ye se wu ye nyame a wu shira enti shira ye nana mae na fe siesie no honhom fam honam fam ye bambo nanan matrankonwa achiamefo ani ehinkwa ani anuanom awo sa manhyia hai eja omo shonsa Awurade bo ho ban Awurade shira won wadi fre no mfi ba mu yomfri nhyira mu ko nhyira mu yomfri adom mu ko adom mu yomfri asomdwe mu ko asomdwe mu yomfri anidaso mu ko anidaso mu wo ye nyame a wo shira enada ya megina wanem Awurade ma wonsa so na shira manhyia na feifa won ko wanem mede wase se wo shira nyame wo kronkron bijia wo shonsa ye nana de Awurade de wayama Assemblies of God Ashtown Awurade shira no bono bai buano na dwuma de nyina mede shonsa babia wo koka bia mede shonsa shawani monyam na siesie efri nda koi ma wani monyam entra manhyia ha kosi se Yesu Kristo beba wo nyame agya oba ene hum kronkron di mu amen but Madam Aso
Pacho. OTUMFUO achiame. Nananom. Me de ani de ni ahobrase ejina ha ne de ya. Na ni nyina kopa se ne oduma nkoma wuo e de aba ye nana so. Na nso nam so twere mponyankopon e na oya de nyina so tumfuo. Kasa ohini ti asem. Na enne se ne eye da na na atena se a me aso. Me ne babusu ntimi ntena se. Enti e ba ya me kita doko na kadu. Ena drinks so na kadu. Ena schnapps so na kadu. E bomo ade so e ka ho se nana me de ba na nana e de afsha na daf me da mo ase manu ato nana manu esi Adam me bro onana so oso wonti no wote baabi onim de asi asanteman mu ene watena si dia da onana onene ma ne onua no mo ntimi ntena mo be ma wa de toche ne asa ma ya akọ omba ya omso mu krom nsam broninsa enakadu doko enakadu ensa ho do so eka ho enakadu wadaroma obaya abo mu ade wadaroma ya obo mu ade enso ka ho ensuo so enakadu onana aso ene onua na busu abaya de omu sie nnebu OTUMFUO de mase Ohire Sapa, Unkrasa Mine, Labrewa. Mira Chiame, Madame Bru. Minim bridge abo na ene mi bu na no na me wo ba bi kwa na me hu se ene eye ade me ba ya makuma mase ene me maame a wakam nti me kura ensuo tu was do bla wo di jahane de ntimo ko di be na wasa ni de fidi nsem de fidi nsem di bla wo di be na di fidi nsem Poko trasi ko Pacho nana kwa sanyo akochire Kasa ohini ti asem. Ahanyedi kasa You're right, Chairman. Yeah, the SC, yeah, boy, and who about there. Then so, and I AWUKUDAE, now I was here by near Eberson. Into a buyer, a dark could a whiskey schnapps any woman. And a boy more dear, so any, a debesum. Adam me bro said the Adarma crocre or see, was it the SC, now many musem. Omuguso ya homboa free dwa do mbeba besom na ne watena sese odi ada odaroma omuntimi ntina kwa omba ya nsa ho do kasa hanyedi obo mu ade odaroma de odi besom ne negru OTUMFUO adamase koni rancha Barakasi.
Kasa nana number has hanyedi. OTUMFUO chame. Adaroma metre na mase amana to me rase. Adaroma ene ya de yeba ebedi ade. Afenso bridge ya atoye ni asanteman. Mene mi kro ni abusua yaba se yeba na yaba besom. Eba ya yekra shina pentunsia nsa ahodo broninsa ene whiskies ene nyina eba ne ne ru ababedi ade. Eba ya edinsuo nso enaka ahanu ena eba ye ena yesi we de yura efam prafie yebeboa ye hone aba million ahanu. Rabbi Suebru, so the Nabarakasa Hene on an impenifo sini. Or Dharma was so in the Atos Antimani, Uguso Yahom Boadrada, on an impenifo Babesom. Then no what say Ukuda, Untimi and Trase, or Bayad or no Dividia Deni. Brunin Sampentunsia, Whiskey, Ahodo in Akahon, or Dharma in Su and Naka Henu, and or Dharma Bo Madia, said the Barakasa Hene and impenifo in the book. OTUMFUO the massive. Was papa. Continue range now. Yoko Bramai. Nana ngoma sere. Angoma. Nana ngoma hine. Yoko Bramai. OTUMFUO chame. Adama, na muhu anope a nya bone bia. Bone se aye anasewa otoso mienu a obae. Afi na sabe yura no nia otian na echi. No nia na o manene. To obae no se dabe dia bai. E se oba onso bibi beka bi se yura. To obae a ne nsa ne nsuo. Nana se o wan. Wo ibo mahira buso panyin no meboa. Pachan. Not the father says, about penny. Patch Debbie. Now, would you just say? Or you could be my and would you just for him and that's what did you say? Debbie. What I was an answer, why I was told me, you know, some answer. Or through a free mono. After our cousin. So, what did not recall my hidden neighbor and that's what did I neighbor? It'll be sending now, I my hand. Okay. No way. Patrol holiday. No, by what New York would say, and I'll be now. I say, I had my mother and mamma and the dear Juma. Oh, by all boss, your mamma, they say, a beer sabi was my man, be with your honeyman. Huh? I'm going to be obedient. And I don't know, I should say. Am I before? What's your hurry? Kasa hanyedi. Kasa chiri. Oyini asem hanyedi. OTUMFUO chame. Adarma ubeti Ahanyedi oyini asem. Say Yoko Brema hima oda ne benkum so ne baba eni
ɔsi ade a atɔ yɛ reni no ɔwɔ amano ne no baayɛ ɔntumi ntena ɔbaayɛ a ɔne n'ebusuafoɔ ɔmo kura ɔmo nsɛm snap pintu nsia nsuo 50 cartons ɛne cognac strada ɛno na ɔmo ba ɛne wine adaka mmiɛnsa ɛno na ɔmo ba ne yɛrɛ abɛdi ade. Mira me so said Nana Mayoko force no. So Adar Mayoko remind him about Penok Onyan baby que Sabi Boo Neba or Aquentu Mamma None or TDSC was so intimate now. You care Befi and you wait him obey. And now could they what Nasia. So Adar my own to me requa or by our Ukrainian Sembrunisa Pentunsia Adaroma in so Adaka do num and Sahu doing so a cajon. Adaroma. Kakra was saying, "New OTUMFUO the masse." Papa. Bomwaso. Kasa. Yewra chairman. Obeti am na to yewra. Eya mi ankasa mi nua panyini anwoma. Ne ho dodo no. Na wo se ene yewra trase na wodi ada. Ne ho dodo na won fa nyini ho ano. Enti wo soma na busua panyini. Ene ni nua ne wo fa asefo so omomla. Ommeka na nanom sodofo. Na yemra emfa na chede emra yewra. Okuta ne nsem nsu adaka aduonum na snap pentu na whiskey na yewra bo mo ade. Mira me so bro said so do hene ese no say Adaroma ogina ho ma anwoma hene ne ho dodo no senko no amu wo ha no se no wate de asi nyina ene watena sesa da ontimi ntina so do hene ne mpanimfo e ka no ho emegira na nam no Adaroma kakra wo onfa meri wa ye na ade asoma ho obaya oso okura ne nsam broni sapentu whiskey strada insuo enaka aduonum eno Adaroma obo amu ade enso ka ho said the angoma hene ose ndebu OTUMFUO de mase bo mu asechia Two for cham maybe. Maybe. Aja. Ado me bru ha wona na aja. Say Benyame adomo a efiti adwada ebrada wukuada na yawada wadama na me hinkwafo nkwa no sebe omo askenke de bia ahanum pimienu onso do be sum no wadama bru for that. Adoma. Two for that's it. That's it. Ananom yenwe yo. Se Benyame adom a efiada obi a ɔwɔ bia betumi de aba. Memenda kɔsiada no pa kɔpem dube no mienu ne nyina so yewra ho. Ti obi a ɔbɛso da kyerɛ bia no kwada ho.
Actually, I wanted the Sumuda. And Timoba office, the Beji, Makocha Ura, Madame Brew. If you had that, remember that, because see that another so, copy no me, no, and they be still quiet. The most sudden so. You will repeat the moon. Our Yokotoko Niba. And you are Samantha, what one will say to two. O say to two now, Coquada and Mabua Bankasiamu. And Mabu Broso Pacho. Kaka Boris over possible, and for the dead and Chanamayer. Come from. You represent